Yo anuanom ne adɔfo nom ene ehyia ha na mone ose bonsu safo kantanka eta friend teacher kantanka ena ehyia ne na ene adesua yɛde ato hɔ sɛ yɛbɛhwɛ ɛyɛ bragoro na yɛkasɛ bragoro na ɛsɛsɛ ehu sɛ kasa bia ɛwɔ ne fare bae na baabi a kasa ne free bae na wote kasa na se yi a ma wote nsɛm a wo ho nyinaa ase yie prɛko apɛ na ndimmu sɛ yɛ ho sɛ yɛkasɛ bragoro a ɛne de bragoro ɛyɛ kasa mienu na yɛaka abom yɛabra biribi ɛna yɛgoro biribi nso na yɛbra biribi a ɛdeɛ ne yɛabra suban bi a yɛamanneɛ ne amammerɛ mu no yɛanhwɛ ne yie a na yɛgya ama no wɔ hɔ a ɛbɛsɛe nneɛma nti ne yɛde ɛsono bi ato so sɛ saa ade wei wontimi nyɛ ma obiara nyɛ kɔsi sɛ yɛn bɛma kwan sɛ afei de obi timi yɛ ɛno ne bra no a yɛabra biribi no ɛna goro no nso a ɛwɔ mu no nso gyina hɔ ma sɛ adeɛ no a yɛabra no yɛpagya yɛbɛgye mu ama afei deɛ ɛnyɛ emusuo biem ɛnyɛ adebɔne biem na kyerɛ sɛ ɛno no nso yɛda na di ama obiara hu na adida no a yɛda na die no ɛna yɛyɛ nneɛma bi amanneɛ ne amammerɛ bi akyerɛ sɛ ampa adeɛ no a yɛka sɛ yɛde biribi ato so sɛ wontimi nyɛ no afei deɛ yɛgye mu ama wotimi yɛ womfie dodo a wadi yɛ no nti no saa mmerɛ no ana yɛsɛ wontimi nyɛ no na wontimi nyɛ kyerɛ sɛ mpanimfoɔ na ɛyɛ nti woyɛ akɔdaa na woyɛ bia nyɛ no kwan no nti sɛ wafiri akɔdaa mu na wokɔ mpanimfoɔ mu a ɛsɛ sɛ yɛyɛ biribi kyerɛ sɛ afei deɛ wafiri saa gyinaberɛ no nti no woyɛ bi koraa ɛnyɛ mfomsoɔ ɛno ɛne bragoro no bra ɛna goro yo na bra no ankasa ɛwɔ hɔ no ɛyɛ de adeɛ nti na yɛsɛ yɛabra biribi na ɛwɔ hɔ no sɛ ɛyɛ mmaya yɛ a wɔn mu bɛwura wɔn mpanimfie so sɛ bɛyɔ na wɔn suban ne wɔn biribiara bɛtoto pɛpɛɛpɛ no ɛna nananom yɛ no sɛ dabi sɛ wohunu mogya wɔ ho a mogya a ɛdi kan a ɛkyerɛ sɛ waduru baabi a wobɛtumi awo anaa baabi a wobɛtumi anyinsɛn baabi a wobɛtumi de akwadaa wobɛtumi anyini wɔ yam a ma ɛnkɔ bɛrima ho nti yɛde yɛ na yɛde abɔ nkwadaa ho ban na wɔn duru mfie bi mu a nananom ahunu sɛ wobɛtumi no anaasɛ woyɛ a ɛnyɛ hwee no na yɛgyae wo na wayɛ na yɛgyae wa mo ayɛ no ɛnyɛ saa kɛkɛ na yɛyɛ nneɛma bi a yɛfrɛ no sɛ yɛgoro wo bra na nti bra no ɛyɛ mogya a ɛdi kan a ɔbaa wobɛhu wɔ ho yɛ a ɛkyerɛ sɛ afei deɛ nipadua no ɛwɔ hɔ no aduru bia a ɛbɛtumi agye akwadaa ɛwɔ ɔbaa no yam ama no nyini ama yɛawo no ama no bɛyɛ nipa saa mogya no na ɛwɔ din ahodoɔ pii yɛwɔ yɛfrɛ no bra ɛne yɛfrɛ no kyima ɛne yɛfrɛ no afikyire ɛna yɛfrɛ no wabu ne nsa na senti a yɛfrɛ no afikyire no ɛne sɛ kane no na efie biara na wɔn asi ɛdan mmienu mmiɛnsa bi abata efie no wɔ dan n'akyi na saa de no yɛhu wɔn ho sɛ pɛ a nananom nim die mu ne wɔn sunsum sɛm ne wɔn honhom sɛm mu no ɛyɛ mogya a ɛtumi sɛe nneɛma ɛbrɛ nneɛma ase nti ne ama wakɔtena afikyire hɔ ɛne nsia ɛda ɛtɔ so nso no na waba fie
enti yeso okofichire eno nti na enya asagin no ena se obu ne nsa buo no nso egina ho ma se bosume bia na oba eye saa okosa atebia no mu bosume ba ko bia na okosa atebia no mu a mojafi a ewo mu no eba bonten emma hoye kronkron emma se oni be mehia na be ma no nso hu nsuo kɔ no ho a ɛhɔ na ɛkɔya akɔda ato enipa no yamo ndi moja no a ɛba no ya efre no bra no ana wabu nsa amana kɔpem ba bie no ubu nsa agye sɛ wo kai na ndi wakai na ma bosome abade a ɛne saa moja no nso bɛba ndi efre no sɛ wabu ne nsa onem sɛ ɛho sɛ hedenti botae bɛn na nananom de si hɔ sɛ ne sɛnti yenye saa ade no yeye saa ade no sɛ bɛyɔ na emma nkoda no wonum ebetumi agina yie ansa na ɔmaka wura mpaniyem yeye saa ade no sɛ bɛyɔ na emma ense ma no ɛwɔ ekwan bi so ansa na omodu omompani mfie so se ewiase ba bia emra wo ho ne se obi so a obi nurumfie bi a be ma ntimi mfa no ho kan enti ye de no ya hwehwe saa mra no se be ya obi enkonko ye saa na wa ntimi ani so na wo ya ye se wachiri bra ade ya se bra no a ye de hwe se wanyine no wo de wachiri kira wo kire no kire se wa mu amfa bu ama saa enyini no a yesi onyini duru ba bi no ansa na wakoba ma ho no amfa bu ama saa de no enti no woye na epie abonten ade ya be me na pie abonten ene se wo be fa furu ana wo be nyinsan ana se ye be hu se akoda abeda woyem wa bra ya nye de sese ye ma wo e de wo wura mpani mu ne senti no ye fane se wa bomusuo wa ya de bone atia oman no ama oman no kankro ewo honhom mu no watwe akọ akire ndi se ye etwa edwangu so woni be ma na amoye sa de no na ye pammo amukotena nyiram kosi se akoda no a monyem no ye nyem no ye bawo no owira mu ho na mu ama kobo mapata no matra mu mienu ngwa na mu akora no mu wono no onyina akora de sabe on de onye bone bia nti afa de bone na mo ye na pepa na ye de se ye mamo na masan abafie nti ye sa na oma no a ye de ma wanimu abanyam se be ma kora na be ba be fa wa be ma no ebe fa wa odi buo kese ena ede ma wo ndi saa de no duru wa utimi yakodu saa mfie no a ya hyehyɛ atwo ho no a ene na baabi no a wote no eye brono a wote so ana kura owo mu no obia nigi waya nigi de ama kuro no nyina ni agye nti nkrofo ebe kye onema kyerɛ sɛ daakye kura obitimi de abo dwetire afi nananom hyehyɛ no eno nso so wadi nini na ne senti ena ye esese ye do ku tena abonten ma obia hu se watimi adi emra nananom hyehyɛ ato ho no so wadi so pepepe ama na ye fe ama anim anigye ene enoma esese obaye waye ne senti no nsohra enka wa pass ndi ye nyina ye kabom na ya jo ababa na emra ebehu se oba bi ayesa no ya waye ne bra edikan no ne nananom ahyehyɛ to ne se saa oba no
ono ebi ma no so da nti to da bi kura ba na omusuro so mo beka nti ye kire akoda no se omomodin se bi ohu bibi sa pe omeka nkire ne maame ne nana ana mampanimfo a ewo fie hobi ndi akoda no ehu ewo ho a onim se sa ade no ebetimi asi na yeda ne ehu se bibi sa ebeba akoda no akwan mu empempi kane no nanka edu mfie be edu mienu du miensa erekopim du nsia no a saa mre no ena saa bra no eba na mfie du mienu du miensa de kopim du nsia no mu no obia wo mre a ne de eba ne nyina ye oba sebe ne ho soson no ne de etimi bantem ebia mfie du mienu mfie du miensa dunai dunum na onum nso a ya omo ye nketwa no na omo ho susu no omo nso de etimi ba akire bi adunum edunsia kane no aduane a ne edi ne kane no no ye aduane a ebeka se tete honuane enti na bibia no ejina ho to no boase ena eko nti nipa kura wunyini na nto boase enene asesa be se ade a nanka ye no mfie dumienza no se di aba mfie enkono ne du de kopim dumienza na kire se enne de akoda bi kura di mfie nkono a esan bra no a waye no abra no ena yo esiesie obayam ema ofafuro no ne de na nanka oye no mfie edumienu de kopim mfie dunsia no enemre enuane a yedie no ama mfie no eso ate kura ama obati eso obi adi mfie nkono wafafuro anase wanyem obi adi mfie edumiansa omo enko ngoduro kirisa enti saa mfie no dura na nananum ehwew maame no no papa no obi ade nani ehwew afi utimi hu se enipa nankasa obedu saa biano a ana obedu saa ginabre no a utimi hu se ni nipa su no ana ni nipa dua no ensesan bam ohunu se oyoba ne to a na ye nkuma no aya kese ohunu se ni nofo ya kese ohunu se ni sisi tre ohunu se ne hu yefe na ono ankasa no kra no utimu se esuban sesan kakra esesama no godu se no mfere ade afi de ofiase efere endi nipa na kasa kra na ni esisi fom na jese no ye kasa kire no se da bi me mfa fede nkatakata wanim saa mre no na saa de wi no nipadua no sesa eno no na ahofe abam na ahunidie ono angasa obi kura nka njire no na ofirase edi no huni na ekirese urampani mfiemu na yesan hu se saa mre no dura saa ema omo duru saa gina bre no ana gina pen no wonumu adidie kura sesa wo hu se noma de enoma de ena ope saa noma de no nso boama sade ya ewo nipadua no mu no doso ndi sade na ewo nipadua no mu no doso no ena de ahofe ebedura akora no nti nye obi ena beka kire saa akoda no se oni ne oma de ono ano eduru hopa na ofiase ya odi enoma ade bi obedi bia ope ne de nkwa na onye hunu moja won ho de di kan a na se ne maame ne behunu ne nana ne behunu oba pani bi ofie no behunu ono anso ne behunu obekọ akọbọ amane a afi de
na esese ye de no kɔkyerɛ ɔhema kuro no mu hema ana oba pani se bi akura bi ase a oba pani o kuro no mu na ne nana ana ne maame ana mampanimfo o fie ho bi aso ne nsa ede na kɔkyerɛ ɔhema se wo nana waduru mpanimfie so ade a ye hwehwɛ animu se eba oba mu a na waye pani no ne de eduru ho na ede na kɔkyerɛ na ɔhema nso so ana ba pani o ho ahwɛ se niemu kano yampa na onya hu se yampa na ohyira no na ohyira no wia na wakasa ne mompeda mode no bekyerɛ oman no obaguro no bra na mo na efiofo no na mo kɔhye eda no nanso mo behye da no a mo bepe bibi kakra ede akoma ohema asisudua ana adi adanse se ampa yede no bekyerɛ wo anya sa enipa de efrititi nyina na suban timi sesa ebi kura na abufu aba ana ayerefi aba na aka se akora no kura momfa na mekyerɛ me enti no etusu nsa yede bibi si ho se ohema ema ohema na ohema no aye age atom awie no a wama kwan sa afi de momfa no enko kyerɛ oman no na ono ma hyeda se ne bra goro no aduru so nti fie ho mba mpanimfo no bekeke itrabom ye wo mu ne se edu saa mre no nso a yepe oba o fie ho busuanu mu a ono nso nani afi na bia awo wawa ma onimmu ye se ne de akoda no ahye ne nsa na ono eda ebeduru ho se ye de no kosi abonten akogoro no bra no na o ma bo asom aso a yede do ya na ene ebia sika ma bia na se dade fufuro na yede abo asom e kire se da sei akoda no yede no besi abonten ama ya goro no bra ndi ono manya eda no na afi ahoboa na ekoso ahoboa no fiofo no be ne se omba totono ma kakra te se ebia akoda obehia daka ya ode nnoma begumu ntoma obehia ntoma kakra obehia duku obehia samna hodo obehia mpaboa obehia asomade asomka ana se komade ni nyina mbatuton kakra kakra na ennuane enso yaboaboa no nti eda no duru ho a na esese edware akora no sra no nku eyi ni tirinwi yi no kama ebubu no moyre na saa ade we omoye ewo fikire nti ede akora no eda no ebedu ama yede na kosi abontia omoye saa ade we ma no wo da na chi omobubu no moyre yi ni tirinwi ma no na yesiesie no ho kama na yede na kosi akonwa so ewo etaben ifie no nemu ma yese ho bai kakra enipa eba abeboa no omunso benya ba bia tena ndi omo yesa ewie abonten de ne wie a afi na na yede no kɔ nsuom asuo ba bia asuo betene yede na ben nsuo no yede no ban asuo no a na ansa na ombeduru ba bia asuo no wo no gra yesie nitirimi no a ebubu ye ne moyere no omo sie wo kwam etutu fom e de ahye ho ewie no a na omo de no ko nsuo no nsuo no de okomu no saa mre no na moja ni no ho nsuo mu no yemfa saa no ma no enko na ye goro no saa mre no de na je se nye da no a ohu moja no ana ye goro no ti na je se endi ye siesie no ho nyina na ye kyere no se de obesi adware ya fa wonim dware dada de nanso enye no pa ndi emampadimfo no a onum nimmo no saa mre no no mo kyerɛkyerɛ no saa ne ama no ondi ne duru asuo no mu a na ya bonasu asubo no a ya bono ne se yeso ni ti na ye de nti enu nsuo no baako mienu miensa
na yabɔ ne so nti yefiri saa asubo no mu a na yaba yɛde no ɛbɛ fie ansa na yabɛgoro no bra ansa na yɛde no abɛsi ti yɛyɛ saa de no yɛde no kɔ fie yɛde no kɔ nsuo no mu asuo no mu a na yɛkɔ a yɛtumi tam no hyɛkyiri wanyini deɛ nanso baa bi a ne ho ɔden bi yɛtumi de no hyɛkyiri yɛyɛ ne sɛ ɔhemaa yɛde no hyɛkyiri yɛnsi ne fam yɛde no akɔ na yɛsan de no aba nti saa mmara no nso na ɛnɔma pii bɛnbɛn yɛn ɛnyɛ na a ɔkɔ asuo bi mu a yɛsɛ ɔtena kaa mu ansa na wakɔ na yi saa nɔma no ɛbɛnbɛn yɛn nti obi ɛturu no ɛde no akɔ hɔ a na nyɛ adeɛ bi a ɛɛden biara nti yɛde no fi hɔ ba na yɛde no ɛbɛtena abɔnten a ɛhɔ ɛna yɛbɔ nnono mpempii saa ade no mmaa ɛna ɛyɛ di mɛma wɔ mu kura abɔ sɛ bɛma baako ana mmienu bi a n'ani gye saa nɔma no ho ne bi a ɔfrɛ mu anyɛ saa dodoɔ no ara deɛ mmaa nkasa ɛna ɛyɛ wɔn adeɛ di yɛwɔ bodono ne yɛwɔ wɔto nnwom anyontu yɛto nnwom ɛde yi nyankopɔn ayɛ ɛde yi akwadaa no nso so yɛde bɔ n'aba so na nkurɔfoɔ ɛbɛkyea ɛbɛma na mo ɛbɛyɛ na yɛ ɛbɛkyɛ ne nneɛma na nti nneɛma a wɔn de ka atotɔ no kane ne deɛ wɔn de bɛsam ne ho na wɔn de yaawa bi asi anim a obi pɛ so ɔkyɛ ne sika na ɔde biribi atom nje sɛ nti nke yɛbɛfa no sɛ correction sɛ ntoboa yi no waso dem na yɛka nyinaa saa no mai ɛyɛ asɔre ɛyɛ kane no sɛ deɛ na nananom ɛyɛ asɔre no na asɔre ɛmaayɛ no na asɔre baayɛ kura no wɔnom a wɔn edi kane tete hɔ ne ama n'akyi no wɔnom nso yɛ na saa pɛpɛɛpɛ nti ye wɔnom de natena bɔntene ayɛ saa de na wie ma ade asana ansana wɔnom bɛkɔ no wɔn de no bɛkɔ akɔtena bɔntene no akan man mu na yɛtaayɛ ade a yɛfrɛ no bragoro no na akan man mu no nso no aman no gu ahodoɔ pii na ka bom ɛyɛ akan man no Ghana ha koraa de yɛbɛtumi aka sɛ akan man no ɛyɛ ɔman no fa Africa so wokyɛm bɛɛ mmiɛnsa baako ɛyɛ akanfoɔ akamfo ena ye nsɛm a yɛkan na onumu ɛsesa kakra sɛbe ufi asante na okoduru sahwi ana okoduru wasa ana okodu nsɛm a ni nyinaa ya kan nanso bohu sɛ bragoro no sɛ de omusi yɛ omode no adekoro no a ohunu sɛ adekoro no ana mmom sɛ de ye we dikan ye we toso mienu ye we toso miensa na timi ɛsesa ɛma baabi deɛ woyɛ no wɔ mu edi kan no ɔmo no tumi yɛ ɛno edi mfimfini anaasɛ yɛdidi ɛtoɔ koraa nti ebi ne sɛ ansa na yɛde akwaraa no bɛba bɛtena akonnwa so wɔ abɔnten agoro no bra no yɛde no tena dɛm na yɛama no kosua di kosua no nkyerɛ sɛ deɛ ɛtɔ so mpire no yɛdi ka paa yɛ mmra ohu moja wɔ no ho no ɛno no ɔmo no akosua manedi ɛna ne yɛtɔ so mmienu a da yɛkɔgoro no bra no nso ɛno nso yɛde ntena dɛm ɛno akosua manedi na saa akosua na yɛ no amanedi deɛ mampanimfoɔ no ɛde bɔna no mprensa na yɛde ahyɛ nanum yɛde hyɛ nanum a ɔnwesa ne sɛ ɔmfa ne se ɛna edi kosua no ɔde nanum waa nanum no a na ɔkeka bɔso a na ayam kosua na wa mene ɔmo ɛwɔ amane ne amamre bi ɛbata ho a kyerɛ sɛ wode wo sen keka kosua no mu a anhwɛ a na wo sɛe nneɛma bi nti ɔmo etufo sɛ ma mfa wo sen enni kosua no wɔnum wa moto moko kosua no ne mene na yɛde bɔ anom prensa na fe wudi a yɛayɛ efufu tonso ɛtɔ efufu no mienu efufu ɛtɔ a ɛnwo ngusoɔ ɛna efufu ɛtɔ a ɛnwo egusoɔ ɛno nso wɔn de bɔ wano wɔn te we bia yɛde abɔ anom prensa
Yetoso miɛnsa deɛ ɛne obedi ne di kan no yɛde bɔ wano a na yɛde hyɛ wonum a nkwachiri na waporagu na deɛ ɛtɔ so mmienu na waporagu na ɛtɔ fufuo no nso wayɛ ne saa ebia no deɛ ɛtɔ so miɛnsa ne deɛ ɛne obedi amene akɔ oyam ama wanum nsuo kura agu so na yɛnhwɛ yɛyɛ ɛno awie no a wɔ dan mu awie no ɛna ansa na yɛde wakɔtena akonnwa so abɔnten sɛdeɛ meka na binom deɛ akamfo binom deɛ wɔn de wokɔ abɔnten kɔ grow bra no wie ansa na yɛabɛyɛ wei na yɛ saa de no a yɛyɛ no wɔ dan mu no ɛno nso yɛma nkɔdaa mmienu ɔbaa ne bɛrima na wakyea wɔn asɔ wɔn mu de wɔn abata wɔn ho ɔbaa ne bɛrima anase kyerɛ ne sɛ bɛyɛ na wawo mu no wobɛnya bɛrima asan nya ɔbaa nti no ne nyinaa mpaeɛ ɛna nananom ahyehyɛ no saa ɛkɔ so no na mpaeɛ a yɛmmɔ no yɛtiri mu na mmom yɛbɔ no yɛtiri mu awie no nso no ɛsan ɛda ne ho adi ɛwɔ abɔnten mu obiara hunu nti yɛyɛ saa ade wɔ wie na yɛde wakɔtena bra konwa so ɛwɔ aboboa no anaasɛ yɛyɛ ɛno wie ansa na yɛde waba dɛm na yɛwie no na ɛtɔ no de aka no na nkɔdaa a ɛwɔ fie hɔ no wɔnom afom bratɔ no ɛno ɛyɛ amane a ɛno nso ɛfɛ nkɔdaa no wɔn di mirika te sɛ deɛ yɛabɔ abɛn pe obiara ɛnyɔ na ɛma mpanimfoɔ no wɔn aka biribi momfom na nkɔdaa yi gu so mmaa ne mmarima nkɔdaa nketewa mmaa ne mmarima no wɔn afom nti wobɛhu sɛ ebi koraa dodoɔ no akora tete gu deɛ nkɔdaa no bɛnya die no koraa na ɛyɛ kumaa bi na yɛwie biribiara no na afei yɛaba fie obiara ɛba wɔn a yɛbɛkyia wɔ fie wɔn ntumi ama abɔnten abɛtoa so wɔ fie ewie biribiara saa wie a na wabɛsoɛ wɔ fie no yɛbɛsom wo ɛnanson te sɛ ɔhemaa ɛnanson no a yɛsom wo no wodware wadidi no wada na wonamfo no matwa ho ahyia na mobɔ nkɔmmɔ na ma mpanimfoɔ na yɛtuufo afotuo ahodoɔ sɛdeɛ esiesie yɛn ho sɛdeɛ yɛsi ɛne mmarima ntɛm ɔbaa ne mmarima ntɛm ɛdam ɛne abɔntene sɛdeɛ wobɛsi ne okunu akasa sɛdeɛ wobɛsi akudu ɛdan mu a nea wobɛyɛ ne nyinaa mmaa mpanimfoɔ no ɛde saa nnanson no ɛbɛkyerɛkyerɛ wo saa ɛnoma no nyinaa na ɛnanson no so a afei na ne yɛfrɛ biribi sɛ yɛkɔda ase yɛkɔdeda ase yɛkɔda ase deɛ na kyerɛ sɛ bi a baabi baako yɛkɔdeda ase kyerɛ sɛ mmeammea pii wɔ hɔnom a wɔnom bɛkɔ na wɔnom akɔdeda ase yɛda ase wɔ ha na yɛda ase wɔ ha sɛ nyame nkya deɛ akɔdaa no biribiara kɔ pɛpɛɛpɛ ama kyiribra biara ama n'akɔ mu ebi koraa nanka mmerɛ a yɛagoro wɔ bra no anhwɛ yɛ na ade sɛ wode wɔhena akɔsi apata mu na apata abu abɔ no anhwɛ yɛ hɔ no koraa no ebi wɔ a wɔn tumi hu sɛ ɔho adane na kyerɛ sɛ deɛ yɛka no wɔanni ayi no so pɛpɛɛpɛ nanso nananom nim de wɔn hu sɛ mmerɛ a mogya ɛwɔ mu no deɛ yɛde wokɔkyerɛ ɔhemaa no ɛfiri mmerɛ a yɛde wokɔkyerɛ ɔhemaa no ɛbɛpem saa mmerɛ no a yɛbɛgoro wɔ bra no ɛnyɛ adeɛ a biribi bɛtumi asi nti yɛayɛ wo saa wie no na bra no a yɛgoro wɔ no aba na wieɛ ɛhɔ ɛna yɛde wokɔtena abɔnten ne kuro no nyinaa gye atom sɛ afei deɛ wafam no ɛhɔ na sɛ obi pɛwa bɛrima bi wɔ kuro no mu anaa ɔba efie bi wɔ hɔ na ɔmo hu sɛ akɔda yi sɛdeɛ wasi adi ne ho ni no yɛnware no ma
yenko sere no ma ye babema dina omo nam sa kwa no to da bi nso a ebi a na ohene bi asi no awowa asi na awowa se anase skani bi asi na awowa obi pani bi de na no ato no so se ne yire no no se saa de no bam dia saa pani no omfa na ho nka akoda no kosi se ye beye ne bra ho no man nyina awie na o kode da ase no wo ye bibi kire se o kunu dada ade a wo ye ne se man dua si na no a owe okọ aseda ni nyina no na dua bi esi etua na no ana esi na no a owe ndi na eho na musa se ayi emfaso pa be na sebe ade we ya nananum ahyehye agu yi ede bre oman no ede bre akoda no ede bre na busuafo ede enoma pi ebre abusuafo ye fa sika famu a samre no na nkrofo chene niema enti otim nya sika kese ede bo dwetire esan ehye yen yesommu ye ni nyankopon tam ehyemu kra se wa amfa fin bia ama kuronum amfa fin ama fro na busua ono ankasa amfa fin ama no ho enti nyamesemmu no wasum ni nyame ye edi ena yeba yene ayabra bomu nkura nso a ne suban se wotimi ahye ne ho so nti suban we ya ahohyeso suban no a wotimi hye ne ho so kosi se yagro no bra no eno nso eye enigisam ya de bre oman no afi obi a otenche bia nso de sua de nti eno nso adesua kese ya de ebre no esan de obuo edi dra no ho ama babi onam bia no onam a obi ahu se akoda we na otimi di amane ne amamre so ya wa hu yani mu ase anti na sede nananum esi hihye bragro no enie enne se yesan kofa aba ebia enoma kakra bi na ebeyi afri se saamre no o yeyi onufu so gu abonten sebe yenkata so na ya na nkora no omunhia ba madanije ya na omumfere enne se yekase yekọ akwa saa de ne bia ombepini omutirimu aye nse mu pii ne bia na o kase onyin ne nufu ngu abonten a obekase wonye efise ne eni kwan se woye no woye ansana obe bra nemum yesan ede saade no eba biemu a nananum esan hihye se emra akoda sabe obetumi aye saade no ewo okromu no yewo bibi a yede beche ho afutu a ye fafi bragromo no na eno no nkyirase na afutuo na demasipi na afi na otwe sene ebesan atwa so